tumi ne na mamre kro bia sante kotoko hene ni tumi ni mi di odina so za bro akọ na ko pe nipa fa ne bra nza na ayema ni nyansa ne kotoko hene na da masikadwa kofi na da yeso wode ma no be kwa koyi wode hie fe no na bra sante ne e masikadwa ye ni aso na watena brekum na wabu asante brekum e de amane kotoko hene wonde wontie bia ni baba akọpe ene watie no ono ane kotoko hene ai mama obru pia o Abusia Nyansapo TV mame fanchia sronko emfri ye studio ha emfambro baby bia wagibre na wo hweme anase wutie mi efri ye kase Nyansapo a ye say ye sane no badwemba kwan so ene ni na ani se okopie mu ewo Kumase Manhyia fikesie ma abusia akwakoye enigisem akwakoye osebo akwakoye ahomkasem a ekoso ewo Manhyia fikesie ma nyasem ketwa ni na ye nananom atenankonya ahodo a ene omdo mani munyamba bepie mu ewo Kumase Manhyia fikesie wo bra wo hwa animu se enei Agonahene ene brekum ahina ya paw omo ewo eye omunkuru ahodo a ewa asante memumichrema asante agona ene brekum omo ba bedinse akantam ede a kire eye sikadwa de ote bra we ne krawe mo maso ye boni dia ne ye boye mu ase piaw eye otumfo se tutu ababie mu a otoso mienu etie na wodi wani bekiremu ewo Manhyia fikesie ma enye fedi agro asante amamre na mane edi ehini nananom akonfo nananom abosom a sebio omoche asante amamre asante amane asahodo ketahodo ensama hodo ayekoso Manhyia abusua esewani ensesa woka etie na adwoa ohwe efiri mitiri so kosimi na aseti mu say yes mi di ade me che masante se mamamre ne mamane entiene yenso ye de ni monyam akwakopiemu e wo Manhyia fikesie ma de bekoso bia no ye de ba besomo e wo afidikesie so nanso ye hwe animu se de bekoso Manhyia fikesie de ni na ba besomo e wo afidikesie so de ene na ye sasim konya e wo eye studio bi ha se ya ye ne onimdifo a wonimde e wo ya sante amamre ne amane so ebedi eye nsuaye hu enkomo na ya hwede ebefiri akire aba etika wunua ho na bo wunua amane se adwoa watena se ne nyina eye ne nsuaye a ebekoso e wo Manhyia fikesie mu obra ene eye brekum mahina ya paw no ani din ede nana krobia kofi krobia asante ase ubepiemu ewo brekum a ene ya paw no se brekum mahine ni dia wode teso eye odefo di abo kire asante a wotoso mienu ono ana ene no eye nananom ahema ewo brekum na ewo yotu ahene esi ahene omo paw no odinse ewo brekum wieye no enenso na aduru se obepiemu ewo Manhyia fikesie na obedinse kantam ediche sikadwa se nsuomo awiemo se yeraf tonensa de frena obeje pene na waba na de oho bia no waba beye ama santeman so akoso sanso ana ye agona manhina ono nso ene no ya paw no enso edin eye na naboache nenso ninkonya di ene no ye de ato ne so eye obri konfo anoche boache a odikan wodikan adinsi akantam e de ache ne manfo a ewo agona nenso ebre na wiedu se obeba Manhyia fikesiem ya bodwa kese na waba bedinsi akantam e de ache sikadwa opem so otumfo se tutu ababi ma otoso mienu entiene amamra hodo bebre na ekoso Manhyia fikesie ma enya asem keto ye betwa ho fonyini e de akyerewo na kwa akohwe amamra ni amane a ekoso ahoboabo a ye de agu akwam a ye twen se yewra ebetena se na bibia so akoso wano e de ama eye abdeshia ewo agona eni adeshia ewo brekum enti ene de asante mai yate denne na ebre na so se yemfa ye ninkyeremu ewo agona krom ho na ode hye konkron ode hye kan a Manhyia epa no se sebio ombedi eye agona anim oye de hye kan odi nse akantam ede ache amanfo a ewo agona no bepese ye kotwa ho fonyini kakra ede ba ye hwese ne ye ko ye na enenso de ebekoso ewo Manhyia fikesie mpese ye kohwe ni nyina enye no nkobrekum
Manhyia de no nso me be say ye de yeni ekobo ekonhoma kakra because in some ne pempen so ba no ye tena studio hey edi ni na be sommo e ma wo hu amanne ne amamra hodo a na ekoso wo bra na ye omudi nse akantam edi a kire ekura omuwo mu ansana asante amamra ne amane hyehyɛ ahodo a yeso omudi gu akwa mu na bra no wiedu sise na awiedu a omokwa kantam edi a kire ye wura no me pese edi kan kohwe samfonyi ni wi ede ba eni je sonko ana ewo ho amamra ne amane na edi ahini ene nsemiwe na ekoso ho ne ye wi a ye tu fa amerika tentem so ye kwa kopie mu e o manhyia fikesim ne kwa kotwa won so mfonyi kakra e de asom ye wi a e na nankra wage na egwa ye bedi yasante sem ho enkomo nsidie ntamdie nsonso edam ni na ya de kro ana se nya de kro ye bedi ho enkomo ye ko mfonyi kakra emra sisiye and if I say as a power and chair as a the crowd of Jesus already said, obey. Zero my pie, that's Usha Chenua. And if I have Munala, you are your soul, sir. Sabi, or more year, or more winye, or more Maggie Cow, or more Maggie Cow, or Piala. I shall say. Well, the other young sir, who coming in our bone, say a performer, a bar. Let me be a baby, wet ye, and that's a be a way, where you say, that's a say. Would you have about Pumubiano, be mano? Now tell me of a catch of the answer, wet ye as a pen. Some in the yellow, no affair, the young also. Now they are doing say, now, oh, Paul, they may sell a new quina. Amamra ani amane also usia ka baby also uko na uko edru da bone no aba amamra di amane wo bia no abeye so we wo mu nyina yo be de wa ukonya osumo osumba o ma hwew emfa go se we iba no yesi te beso na ahograsie sabe o do wase a osoro no ma so o ma so a no osoro no wa bla wase ejide na no kani ano tie ni atopam na fa na diso na ayasa wa hini ade ebe ya ebi ma ye bo awini a no yin no koso tie na no ekani na ano no wa se no so let's say the back sama edibela Oublie confort anoche boatia mikai. Oublie confort anoche. Watch. Say na no ka. No, so the year juma e be boa o. E futuro no, futuro dey say obi enu a wa pa futuro ho. Ti bi a wo ye bia no wo ka ho no mpanyefo bo. E no manfo bo. Na mo nyina amaye amena ayefe. Yewura de ochene ahankan. Yewura de ochene dwe. Yewura de ochene awomaso. Ese wi sa no ma we nyina furu wa kwa. Na de dukrodie we say eye aduma. Bibia no ma obeya yewura on kawachi. Asemi na baba. Na no kura wo mo no. Da bia emi sha de ka kira ne say. No kura ye twatu kura no a. Wo ya kan kura no. Ono a nkwa be fa so a obi twate wo. Na wo de tuwa edi wani mu a nya de say ebe boa wo. Eti sesa no mo ko nya so. Eti ewura se wo de na ma ko nya e chewo. Anachi ko be mu wo de na ma ko nya e ma wo. Bela se pinda wa.
ete for madam mebru sabre ye o menhia kotokofie mu ye de kan mama nya ne ntie se na otweme nu atwa amuo na yewura kotokohene o ka che na abreku Hemaa se onko na enne onko fa ono ankasa ne de che branti a ofi se obetimi aboa no ene na tena no metete no ama brekum aye brekum bia ka sebi sikadwa enne pepepe na abrekum Hemaa nso sebi wanya hantan waya asutie de ama sikadwa wakwa de che branti ene abre yewura ma yewura nso so de nensa atoso ama bibia aye kama emprempre yenya brekum pani ba ko no so ka ho bia o nyina ka bia eyeyie ene ne betwetwe nkomo e de ama Nyansapo atiefo na oda ama ye betie odin e de aba Nyansapo kasa video so medase e frem o sabarema kofinti yebo otosumienu chidom hene brekum o sabarema kofintim yebo a chidom hene brekum yerwa wada mebru ene de kwanso brekum ene na mode hye no e be kire yerwa na sebi abrao ekoba ni se ya akonwa to a wona epra konwa eya no mo edoso nanso yewura ma santema nyina hunu se wo Hemaa ana wo adehye no no mom enanim sabi do sefata na se odi akonwa eyeye nipa yewura agi no de ne brekum se o me brekum mahene na o mesum sikadwa no obetimi aka no bibi kakra e de amaye wadaroma yo medase abusia wei ene nsem bia ekoso wo bra na yewura ahye se ebe na wiedu se agona ene brekum ebenya ode hyekan ode hyekonkon a sabio obeba be ye o manhene aboa hwe mpuntu ahodo a ebekoso ewo agona ene brekum enti eya ahemafo a ewo agona ene brekum epa wode hyekonkon no bra na wodi nsi akantam ede ache wo manfo a ewo agona ene brekum humfonyini anya kwa akohwe kakra ede aba edika de besomo ewo afidikesie so nanso ye pese ye kaka ye hunti no ana ye kohwe mfonyini kakra sese no wo hu de ekoso na ene no amamre ne amane ahodo na ekoso ho a enya asem ketwa imprempra make say no eye oman Hemaa edema agona etnase abusua enya asem ketwa abepese ye di yani ekohwe bi enye ono nko brekum Hemaa nso aginagua abusua bepese ye di yani ene yaso ekotie amamre ne amane ekoso ye di yani kobo akonhoma kakra ne ye hwa amamre ne amane ahodo a ekoso ewa santima mu ha wo bra ebe na wiedu se eye adehia ewo agona ene brekum ene de hyekonkon ma pa no be kwakodi nsi akantam ede ache sikadwa ne ye ba ye betoa nkomo no so ewo studio ha sei abusia eti enedie ya ana sa video fefefe ababeka yensa ye babedi ho nkomo ewo afidikesie so enedie ya intamdie ne nsidie ekoso ewo manhyia fikesie mo brain no agona de hye brekum ade hye
enya ode hyekan ode hyekonkronkronkron ede ama omo ho a oba bedin se akantam ede a kire yewura na bibia so etimakoyie ewo eye kromu ho mekire agona ene brekum enti mepese adwoa mekasa ebe ye tenten na nankra age negwa a ye ba bedin komo ede afa nsemwe ho ya sante sem ya sante amamre esanse ese asante wo ho no enwu asante nwu asante ete hoda ote hoda ide na yeni ya sante sem ho komo kakra na yemfa nkomo no so embra na wie ya ne sanse no munyan enkohu yewura mo mundi nsen kantam no amamra hodo a ekoso ane yepese ye twetwe ho nkomo kakra ntika me ho na me ne nankra eni nkomo na nankra me mo akwa aba yeso na ho ye de ho ye pa ye da nyankopon ase na watwi de na ekoso de na ekoso bo yemu kakra na enen so yeni nkomo emfanfa eye intam dia ebekoso wo Manhyia that's it. Okay. Yema atiefo nyina atien se ahensie na ekoso. Okay. Na ekuro bia no se ohene ni mu a ya na ekuro ni nema bebre ntimi antoto yi. Okay. Nema timi ya basa. Nema so ohene wo ho a otimi frɛ abusuampa nimfo bi asamre man ne committee bi kura timi frɛ police fo bi kura aka ho na wahwɛ na ma yɛ ntutue sɛ de be ya ebebu akuro no nti kuro bia so ohene ni ho a na ekuro na gigya nti na esese ekuro bia nya ne hene a ohwe kuro no so. Okay. Chese meka so ohwe kuro no so a se isi ohene wo kuro mu a chese kuro no mu bibia ɛyɛ odia sabi mesra meka sabi abodamfo ewu kuro mu okura asem kura beto wani mu a ɛyɛ wo wasem chese nti ɛyɛ niema bebre ɛna ɛma yehia sɛ kuro bia etimi nya ohene. Enti nana ye ko straight ewo nkomo na ye ba bedin we de emfa wane da bi ye ko straight ye ka se insidie ene ntam dia ni nyina ya ade kro ana se nsunsu edam because na me pese esua ade omo se okodi nse okoka ntam nsunsu ben na demu na ye nhwa ade ye sua ade onse kasa na ko emienu entam so what you say ena ensidie. Okay. Entam ne ye se uni obi anya asem ana obi pese o haw na o kantam ade agu ne so titiru se ebia masase o je afri minsem ana asase no so o ka ho me se o nka ho emfa se akonwa betofie sebe obi nka akonwa no ho but ebia wahu akonwa na bakwasem kakra sika kakra bedi ne nsem nti na o pese o de says kan ne niam kakra na wahunu no e kire se oyede hye na ono nso bedi akonwa ne bi. Okay. Na nso entisa e se o kan himfie ka na no nche se oyede hye so ati ase enti nipa na onim se akonwa ne ye ne dia a onim na busu adua no otimi kantam e de gu so se akonwa no udi bi anya dai enyeyi enti entam nko na ensidie nso so enko. Enti entam de no wachire mu na insidie no so eye de hen bese mi hu ensidie no nso so no akoba se asem asi na ye de asem to so wa bra wonim ho hwe sebe makane se ohini modua ohima modua so nsofo modua konfo modua ba niam bi ikoso a sebe ede anim guase bra o konfo ana sofo ana ohima ana so ohene no etia no utimbi dinse eka se meka makonwa mete so se saa ne ma ekoso no minim ho bibia so timu busa ho bibia mintimi nkade minim ane se minim ho hwe so ati ase eno dinse edi asan ho ewo niam bi a ekoso eturo bi a ye twa to so ana asem bi obi pese odo kwa amane mu so na no dinse no edi asan ho se unim ho bibia nti sunsun ewu enti se yen hwa de na no eye kotonima abosome na edikan ni ma 1st June ana ehun se preparations ahodo ekoso na ye hwe ni mu se breku mahine ne ya paw no ebedi nse akantam ede ache ne manfo ana kotonima aboso ni ma ana agona mahine no so ya paw no so di nse kantam ede kire agona manfo
enti eno no mpese me hu se eyen sidie no wodi ye anase ntam ana o kan ye mepese me hu de tie de se on se abusua ene yi wo hene na ye yi nso a ye yi de o ma oman enti empanimfo nso bu baby se asansa faade a odi kire enti bra abusua yi se ohene a wona abehwe kuro no so no ye do bekọ akọkire oman what I say ansa na ye do bekọ akọkire oman nso so no na ye do atena patam akire niam bebre ma hu niam bebre obi anso so ntimi ameka asemboni bi anye dey amfa nto so ama patam mu amawo eni nti na wo se ye do kọkire oman nti ye do kọkire oman na ye do ye bebodwa kuro ni bebodwa na ye de waba oba etimi de usi akonkon so obi so ye kura mu kama na ye de waba ye de obekire oman no nya nsa ye nti wo beduru edwa no mu a ye de enwoma ebeto saa nwoma ne ye fe ne bam nwoma saa ba nwoma na abetena so obewu se bam nwoma na ne de sebe me so eye sebe odwan enwoma fitaa ti ye de beto ne ye de watena so na wabuka wonan se de kremofo omukọ asori a omoye no na ote ho na oman ni nyina ya hwew nti ansana bra abusuapani beba beka ho asem a kire oman ni nyina se nipa asmasi ene yayi ne nne se ebia adihye abusua no yayi ne se ene one ne ohene a ye de ma oman nyina hu no no afi okeka ho nsem nyina wi a na afi pani baako de powder ede abegugu abati so de gugu abati no a na kire se abusua mu no omu wankase wabusua na ofiri mu no ade shibusua na ofiri mu no ye hwe mu no wona ya yiu se emrantie ni mu no bra bedi wo mu anim kan ti wona wadi nkunim ewo mu na ye de powder ne bi nso agu apampam ye de gu apampam ne kire se nyini ti se matusala na nyini wo mpani mbrem na fudwene papa ansana akọ okrechi so die yesa ne ma ni nyina awie a enam se sansa faade odi kire ntino ye be ma wasore na waswai e de akire oman no na je se oman ni mu no abusua ene oman na ye den age watum so nanso ye wie a na ye nwie so esisa wodo afuo na se nyame ahunu mu a afuo no nso so enye ye nti afei na ohimpopura ono wo hye na se no abusua no ene oman ni bia di nachi na afi ya sa de na ba ho na wa ba be so akire ohene a ono o hye na se enti eno ebasa na enye ntam die na wodi na enye nse na oye da bi obeji ade na ye de ama no obeji atum se ampa ope obetimi aye so enti obeduru ha abusua pani ene ohema ene na busua mu mpanimfo ni begina nachi na ya ma no kwan se onsi bibi nkire ohina o hye na se ebia yewura otumfo se onsi bibi nkire se akonwa na ye de ama no no so obetumi asom obetumi ahwe oman no obetumi aboa emampuntuo ene yedie promprom ya koso oman no ti eno na oba abagi atum se eno ye na se de so nti ye bema no afna so afna no e o mahodo ahodo obi di pompon suo na beswai tese ya ahodo bebre e wa afna bia ohini bia ne afna ese ede ma no na odi swai nti odi beswai no odi beswai ntam so odi beswai akantam se akonwa na wote so no sebe eye ne nananom akonwa ena aduro no so ene ye di ama no enti yayi ne nso so ama oman ene abusua enti ebre bia oman hia no anase ni titiru oman hia no efsese yiu a ye do ma oman nti oman na ye na ehia o titiru pa efsese abusua hia o dia ye be fro wo fie ne no aka asem e wo fie so atiase nti ya na abusua oman de no ene hia pa nti afi na wo be kantam no wagi atum se wo na na konwa ye de ama wi wo be gina ha na wa ma obi ahu se sabe ye frawa no po ewieo esumo ensuomo obeba uso ayi yare
enti sɛ woka saa asɛm no wie pa na kyerɛ sɛ afei deɛ wagye akonnwa no a yɛde ama no atom na afei wakyidifoɔ ne nananom ne mpanimfoɔ ne ɔpɔmpɔ ɔhene kɛse a wohyɛ n'ase a wokɔso akyerɛ no no ɔno nso agye atom awo sampa afei deɛ woyɛ de hye kronkron a yɛde akonnwa ama wo a wagye atom a akasakasa bi anyɛ de ɛni akyerɛ bio nana yɛnhwɛ adeɛ o na adenti na sɛ nananom ahema no eyi adehye kronkron no de ɔsɛ fata de ma akonnwa no a ɔmfa ba manhyia straight na kyerɛ odi kan edi nse de kyerɛ ne manfoɔ ansa na yapɛda yapɛmrɛ aba manhyia aba bedi nse ɛde akyerɛ yewura yɛntimi mfa wo mma saa berɛ no ɔsɛ sɛ yɛyɛ ntutuɛ bi ntutuɛ ne sɛ yɛde wobɛtena apatam no kyerɛ sɛ yɛde wotena baabi na yɛkyerɛkyerɛ wo nneɛma na wahunu akonnwa no botae nneɛma titiri ntiri a yɛfrɛ sɛ bra bɛdi akonnwa no nti wote saa ɛhɔ no yɛfrɛ no sɛ apatam nti ebi a na mfomso a na sɛ bɔne bi ɛwɔ ho a wodi akonnwa no anyɛ dɛ ɛnyɛ yi nti abusua no abi kura bɛtumi atwa no ho abɛbɔ ɔkɔ adu sɛ nipa asomasi bɔne sɛ ni sɛ ni wadi nti wotena akonnwa no so a ɛnyɛ yi obi nso fira bɔnten ebi a na ɔtan ɔno nso bɛba bɛka asɛm bi akyerɛ abusua ne mpanimfo a wɔn hwɛ wɔ apatam mu no ti sɛ ehwehwɛm na sɛ ɛnyɛ nokora a na yɛabɔ n'asɛm no agu so ehwehwɛm na sɛ ehu sɛ nokora deɛ a wontumi yɛntumi mfa wɔn mɛkyerɛ ɔman mpo ɛna abɛduru wɔn mpɔpɔrɔ anim ɛno na sɛ asɛm no yɛbusa anaa yɛhwɛm na sɛ bɔ a yɛsɛ apata yɛ den abu abɔ no nti yɛnamfa ne nkɔkyerɛ ɔhe a ɔhyɛ n'ase koraa nti ɔsɛ ɔman ne abusua no nyinaa gye wotum edi ho adanseɛ sɛ wokura suma mpa a wobɛtumi de adi wɔ ɔman anim na ebi esi sɛ yɛyi obi wɔdi nse de akyɛ ne manfoɔ nanso ebi a ebrɛ no bɛwie du so ɔbɛba yɛwura anim ɛba bɛdi nse aka ntam no yɛtumi ɛka sɛ wɔdi nse deɛ yɛagye watum wɔ ukurom nanso woba yɛwura hɔ no yɛhwɛ nneɛma bi a odo afuo na nyame ahunu mu a ɛnyɛ yi nti ansa na yɛde wobɛduru yɛwura hɔ anaasɛ ɔhempani a wohyɛ n'ase no na abusua no ayɛ ntutue biribiara kyerɛ ahu sɛ biribiara ni hɔ saa na emu wiase na ya na ɔtan wɔ hɔ nti yɛde wabɛgyina hɔ no a ebi a ɔhen no bɛma kwan wohempani bɛma kwan sɛ afei de ɔmɛsuaeɛ no na obi sɛ asɔle sɛ akonnwa no kura odi bi enye ye na ɔbɛka ntam bi yɛde wakyerɛ wie wɔ kurom hɔ no asan de wabedu hina anim no obi timi sɔle gyina asan bɛkeka nsɛm bi ne ade ɛne yɛde wokyerɛ wie na ɛto ntwayo na wonyanya ɔhene paa gye obewie pɛyɛ ɛwɔ yɛwura hɔ ana ɔhene a wohyɛ n'ase no ɛbɛwie hɔ ansa na no wawie nti ɛhɔ no obi bɛtumi aba bɛkeka nsɛm bi nanso ɛhɔ no eduru baabi a yɛ ne ntaa nyi ntum ade ntira ebisɛ enipa no yɛkye no wɔ kurom ɛna yɛdi ho dwuma adan ne hɔ no wantumi ankɔka biribi saa nkyerɛ na apata mu amɔ no na afei yɛbɛduru yɛwura anim anaa ɔhempɔporɔ no anim a ɔba bɛsuae akyerɛ no na afei ɔman no agye no atom ne abusua no agye no atom sɛ ɔne ɛbɛdi na hɔ na aba bɛka ntam nti sɛ duru hɔ a ntam no ɔhene no a ɔkɔ so akyerɛ no no ɛyɛ ne dea ɛti ɔpa a ntam no a ɔbɛkaeɛ no ɔbɛto agu ntamuhunu ne deɛ ɔtumi de kyɛ no wate aseɛ ɛna sɛ asɛm no nso ɛkum na ɛhwɛ ne sɛ yɛyi a asɛm no nso yɛsan ma suaeɛ no yɛsan tu hyɛ da na yɛsan bɛhwehwɛ saa asɛm no ansa na wasan yɛ den asan ba dwabɔ kɛseɛ no nyinaa akyi no yɛtumi tu hyɛ da yɛtumi tu hyɛ da na ansa na wasan yɛ den aba abɛsua ebisɛ ahennie no sɛ wobɛdi hene a ahennie te sɛ obi a woyɛ sɔfo ahennie mefa sɛ yɛ sɔfo dwuma ɛti sɛ woyɛ nipa kronkron a wo ho te a nipa no sɛbi ɛnyɛ nipa nyinaa na ɛbɛpɛ asɛm deɛ nanso ɔwɔ sɛ ɛhu sɛ abusua no mu ɛne ɔman no dodoɔ no ana yɛ den ɛpɛ wasɛm so ate aseɛ nti asɛm bi a ɛbɛba bɛka afa ho no sɛ yɛ nokorɛ na ebi a yɛfrɛ abusuapani anaa abusuafoɔ no bi na yɛbusa sɛ asɛm wei wote ho sɛ wate ne pɛn sɛ ebi a sɛbi aburu misrɛ mi kan sɛ ebi a wada afiase pɛn anaa bi kura watwe sekan akuma obi pɛn
so eba saa na yɛte biribi saa no a yɛbɛsa ma wakɔ w'akyi ansa na waba abɛswae na sɛ ebia odi akonwa bi enye ye ɛna fa sɛ ɛno deɛ sɛbe ɛyɛ ntamhunu no ayɛ waba abɛka nti yɛwura no ntam no yɛ ne deɛ ɔpɔ de bɛkyɛ na fi wa mana swae na akɔ di dom ɛno anim nti na mi go sɛ ebia esida esida sɛ obi adinsi akantam de kyɛ ne manfo ma agina tu ya bos dwa ye dede ye ni agye na obedu ye wura nim ne yɛ sɛ esi ɛma bi kura na ɔno ba bedi bɛka ntam na sɛ ɔno bɛkyerɛ sɛ ɔnyɛ de hyi kronkro di akɔni bi enyi no ebi kura no ɔno no ɔbaayɛ no ɔno a ɔnyɛ abusua pani ɔno nso ɔnyɛ hwee ebi asɛbe ɔda abusua no mu so na bia yɛamfa ama no ne ho yɛ ne nneɛma bi ntino otimi bɛyɛ saa de no so ebi timi si ɛma nipa no ɔbɛyɛ saa de no ebi kura yɛ boro ebi kura yɛ tete ne ntoma nyinaa mu so na okofi a odi asua nyansa nti sɛ wo yɛ ade a na wa yɛ ade a ɛfa ne kwam so esi da na yɛhwɛ ade bi nso yɛbɛn ne da midi nsedi akyerɛ me kromfo me manfo en midi nsedi akyerɛ yewura bepɛ sɛ yɛhwɛ because ene insidie ne ntam die bɛkɔ so wɔ Manhyia nti bɛ sɛ yɛhwɛ nsunsun edam sɛ asansa fa ade a ɔde kyerɛ so enti abusua na yiwo no edo ama ɔman no ɛsɛ ma abusua ne ɔman ne nyinaa ehu so na ɔman no ne abusua ne nyinaa agye watum na afi wasua ya kyerɛ wɔ mu so te ase enti wasua ya kyerɛ wɔ mu awie no ekuro no mu ɛne abusua no de wawie ho de adwutu mu ho akase de ukɔ kyerɛ Nyankopɔn wafuo na wayɛ no emu no ba wayɛ wadua ne ade nyinaa no afi na ode kɔ kyerɛ Nyankopɔn ma Nyankopɔn ahwɛ na wato nsupa ayɛ dɛ ɛde aguso ama enti afi na de obɛba yewura hɔ na waba begye akonwa na tumi na ɛde ama no waba begye atum so na no na oba bɛka ubeswae a me nananom de me nananom yɛyɛ ɛna me bɛto aso so ɔte ase enti bra mabɛgyina yewura anim yi mesrɛ meka sɛ sɛ yɛfrɛ me esum o awia mu o ensuo mu o da bia bɛfrɛ me bia no mɛba nisua me yare so na yɛabɔ agye so so bɔgye si yɛ na kyɛ sɛ wawie enti on sɛ wo hyɛ aseɛ no asansa afadeɛ de akyerɛ wie ɛne yɛ ɔman afei waba abɛswae ɛme agye watum afei wo nnɔbaeɛ no a wadua no wode abɛkyerɛ nyame ɛma nyame bɛyɛ dɛ ɛbɛtɔ nsupa ɛde agusu ama wo enti na de metete sɛ wo swae kwa de kyerɛ wo kromfo wie na sɛ wo ma yɛ kɛse paa no wo yɛ wura anim a yɛn gye wo ntum so yɛ ɔmanhene wɔ asantemam na yɛ nokre nokre paa ɛno de yɛsɛ yɛhu sɛ wo kromfo ne hu sɛ ɔyɛ ɔhene ba asantemam de ne yɛnya gye wo ntum ɔhene bia a wansɔe ankyerɛ ɔhene a wohyɛ n'ase bia no ɔnyɛ hene wɔ wo kurom ɔhene bia ɔhene a wohyɛ n'ase no sɛ woyɛ ɔyɛ manhene o ɛna sɛ ɔkɔsɔ akyerɛ no sɛ ɔyɛ brempɔn na sɛ ɔkɔsɔ akyerɛ no sɛ ɔyɛ benkum hina na ne fa na sɛ ɔkɔsɔ akyerɛ no sɛ wonsɔ ankyerɛ saa opani na wonya hene oda so yɛ de hyebranteɛ nti gye sɛ ɔkɔyɛ saa nneɛma no so ate ase ansa na wahensɛm no awie pɛyɛ na yɛhwɛ adeɛ yɛbɛsi fam ara sɛ because ɛnɛ dwumadie ne dɔɔso nti wei ne yɛpɛ sɛ yɛborɔborɔ so na yɛbiebie yɛhwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ ani ɛwɔ yɛmammerɛ ne yɛmani bi hɔ sɛdeɛ meme ka menti ne mabi ase no saa na ebi obi nso to a wɔnte ase nti ɛnɛ a wabiebie ne mani so de akyɛɛ deɛ menim sɛ ɔmanya nteaseɛ wɔ nneɛma bi ho yɛhwɛ adeɛ wo kasa no wo sɛ ɔbɛdi nse no a wɔka sɛ nsuo mu o awia mu o wofrɛ me a mɛgye wo so mɛba bɛyɛ wapɛdeɛ ne wasɛdeɛ de ama wo nanso mpɛmpii no sɛ yɛkɔ Manhyia fi kɛseɛ mu dwabɔ biase na timu sɛ nsuo starte ebegugu mframa ne bɔ na ahwɛ sɛ ne ewiem ayɛ kum na utimu sɛ wobɛhu na ɔmanhene bi ama ne kyi ne so yɛdidi n'akyi na so dwane afiri nsuo anim enti na wo sɛ wo suai sɛ nsuo mu awia mu
eyi mframa mu bibia mu ube ye frawa ube ye so ube tena mu kopem se de ye pese ye nya ne yensa aka no na wu dwane sa bremu na de ne kire de de kofa ba on se akan bibia no eye kasa bebuo so that I say akan ya de bia ye bia no se wan company anim anko busa unhunu enti na yesi se pani wo fi a oye eye ana se wa ni nkomo nso so a onti asem on se wa beswai ewiemu esumu mo frɛ me amede beba enye awia ni nsuo no ho asem na kote ene ye ka ye de anim se ko ka se awia nsuom da suom adechiem adesayemu meba no na nka nsuo to ankasim enwane anti ma men kyerɛ we mu ye pa saa asem na wo kan ye no o da abusuam ene ayiwa ma oman eti enya yuma wi a oman na hia o kese pa efse wo mo na behwehwe ne ma na we ti se na we kose na bia de abeto abusuafo na bia chami bia na wabodwa so ho na wabehwe na yesiesie saa ne ma enkoso yie no what you say enti ebre bia o manfo hia wo no ntimi nkasa me maame awu enti mema so o man ni hia wo de a de so ope bia otimi koyefa sabe o maame o papa e de no e bia de ekoso no na o yere afirim ana wo ba afirim ana wo da wuso dende o man ni so hia wo so se me ba ya enti me de ne ko hospital me ko hwe na dabi so that say ebre bia o man ni hia se wa umu no onyare de a na unwe nso de a de atu bia no emfa oman ho oman ne hia na so obehwe oman de ne yede eye ma omansa nti yayiu afira busuamu de ama oman so nti ahenie no enya betesa se de ebinum hu no so enya betesa a bebre mfa buo ne ani de ma sebe nananom no ya were ho sempa so ebetimi aba se o maame ana o papa edade edin na asem no nso ba bia de asem no ko hye no nso no ene o maame ana papa de nso akohia ntimi nka se me koye me maame de me koye papa de na me ba me ko akohwe me papa so di kan so mo mayansa o so mo mayansa so ti asenti you ema oman bia obesom oman no na oman no nso ayeden apejaw so ti ase enti saa ense na yedie no na bebre enti ase so bebre enti ase enti untimi mfa o maame wuo yare o papa wuo yare yire no ba yare emfa meyi wo ho no wa bra oman ni hia se ye dwene oman no untimi mfa bibia nyi wo ho no enti enna form sa so enti o se ye di buo eni ani die manananom emanananom na ye ibesi for manasa ban pese ye hwa ade bi empempi no se ye yi ode hyekan ama wobedi ade a eya na ye taika se oman Hemaa ana enhwe na ntutuye bibia enwie peye asumdue mbra na mebusa se abusuapan na ya oni kronti ne omaka omoboama mpuntuo eba wa ahenie mu no omuni sa akonya ne so omobeyi ode hyebrane wode hyekan ede ama eye omomanfo mo aya de pass abusa sa asemu yi on se Hemaa wo ho a abusuapani wo ho ena Hemaa nso wo ho yenya mesi wo hene enti yebesi wo hene a na be muchi amiensa fe na be wie peye na Hemaa wo ho no de enti a Hemaa ena gitum se sa nipa we na mepese yemfa ni akonwa no ebia yetimi ka se efie no ebia fie boboa no ebe enum ana be edu ana be miensa ye ka se obia mfa ne de enye de emra eye adehyiefo no efie no so obia mfa ne de emra tie de wo mbegyina ho a ansa na ebe ka so mfa mra no na abusuapani ni Hemaa asusu ho aye nneoma nyina ahu se wei ena o se de akonwa ne de ekoma no eti se yenya beduru ho na bia de wo masusu hu kura na aka se o mpese o de akonwa ne ma no afa beduru no mu se nsisan bi ne nema bi aba na se enkoye a Hemaa na de nsasi ne bo e ka se nipa asmasi
ɛna megine tumi sɛ yɛmfa akonnwa no ma no wɔ abusua no mu ɛni ɛba yɛ sante amammerɛ mu a mmaa yɛ play role paa ade ntia efisɛ ɔhema no a wayi sɛ ɔba bɛdi akonnwa no wonya bɛdi akonnwa no a sɛ wanyini kyɛɛ no sɛ wusua kyɛɛ no sɛ ɔyɛ ɔmaame sɛ ɔyɛ onua sɛ ɔyɛ ɔfaase wo maame no no nti ɔno na ɛbɛtu wo fo obiara ne wa wɔtu ɔhene fo gye sɛ ɔhema nti ɛno nti na duru baabi ne yɛpɛ hema a yɛpɛ deɛ ne tirim abɔbe na watumi ne ɔhene no asusu nneɛma papa so na mususu a mafrɛ abusuapani nso ayɛ dɛ ama no aba mu bi nti sɛ mootu anammɔn akɔ a so ho mpanimfoɔ sɛ ayi aboa ne agye ɛpam so ansa na ɔmagye yɛ a nti deɛ ɔmasusu ho nyinaa no mu kyia mmiɛnsa no munim ne nyinaa nso ɛnnɛ awerɛhosɛm wɔ mu sɛ wobɛduru baabi no na abusuapani akɔka ɔhema ho na ɔm ne ɔhene ɛtwe yɛbɛduru baabi no na abusuapani akɔka ɔhene ho na ɔm ne ɔhema atwe yɛbɛduru baabi no na ɔhene nso ne ɔhema aka bom na ɔm nso ne abusuapani atwe ɛnyɛ ɛmmoa ɛmma mpuntuo ne nkɔsoɔ ɛmma abusua ne ɔman no mu nti moyɛ mu kyia mmiɛnsa nti ɛberɛ bia no ɛsɛ mu nyinaa mo adwene de ɛkɔ bɛnkuro mu na mahu sɛ anammɔn sei ɛne yɛtu ɛno nti ne yɛse sɛ ɔhene bi aba no sɛ ɔhene ma ɛba a yɛse nanane ne mpanimfoɔ ɔba o yɛnka sɛ nanane ne nkɔlaa ɛɛba so ate aseɛ nti yɛsɛ wonya mpanimfoɔ a ɔmowɔ w'akyi na ɔmo so ɛberɛ nyina ɔmo aboa abɔkyi dɔm ɛsɛ nneɛma bi nkɔ so a ɔmo so de ɔmo adwene ayɛ dɛ abɛsae na mmom amammerɛ mu paa deɛ ɔtu ɔhenefo ɛne ɔhema ɛtina na yɛnhwɛ anim deɛ ne yɛnhwɛ anim mfamfiri manhyia sɛ ɛnɛyi adehyekan a yɛapa wɔ mu ɔmo adi nsia ka ntam de akyerɛ ɔmo manfo yi ɔmo kɔdu yɛwura anim no biribiara ɛbɛtɔ din asomdue bɛba yɛwura bɛdwo ɔmo atum ama akɔyɛ anigyeɛ ɛde ama ɔmo manfo deɛ bɛ ne yɛhwɛ anim deɛ yɛhwɛ anim a ne sɛ yɛwura bɛdwo ɔmo nyinaa atum efisɛ sɛbe nimdeɛ ɛne adwene a ɔdoma nko ade ama yɛwura na ana emu do ɛnyɛ sɛ ofitia na wagye asɛm na tom prɛko pɛ daabi otietie ehu sɛ ampa nipa na ɔba no ɔyɛ de hyekan so ɔyɛ de hyekan de obeduru obegyina tom fɛfɛfɛfɛfɛ a ɛyɛ asomdue nso so that's ɔnyɛ de hyekan nso so ɛnsɛ sɛ ebeduru n'anim koraa because ebeduru n'anim a ɛnyɛ ye so ɔte ahyɛ ɛberɛ biara ne yɛpɛ de hyekan ne yɛde na di akonnwa adentrɛ sɛ mpanimfoɔ ne nni hɔ a manso nyɛ dɛ ɛmɛtɔ akonnwa no mu so manso mma akonnwa no ɛne nti berɛ biara no yɛwura otietie ɔhwɛ ma nneɛma hu sɛ biribiara wie pɛ adeda ne kwan so ansa na mode ne ba a ɔno nso agye no atom na ɔma kwan sɛ ɔnyɛ dɛ ɔno nso nkɔdi ne dwuma ma no abusua ɛne ɔman nti nyɛ sɛ ofitia no agye obiara atom sa so yɛmbɔ nananom mpae sɛ ɔmo mmienu nyinaa nɛnɛ ɛbɛyɛ asomdue de ama ɔmo anigye ɔmo adi ka gyaa no ɛna aba fikisɛm deɛ biribiara bɛkɔ so wa no wa na yɛka mepɛ sɛ medi anu wie na biribiara ba ma adwuma mpɛ sɛ mebusa yɛhwɛ sɛneɛ agona deɛ ne kɔɔyɛ brekum deɛ ne kɔɔyɛ bra na adehyia yɛpa wɔ mo sɛ nei no ɔmo bɛdi brekum anim agona anim na ɔmo nso ayɛ ne ntam deɛ ne nsidie no na asɛ yɛ anɔpa wie mu hɔ a ɛhan wɔ hɔ baa sɛ metete sɛ ɛba manhyia a ɛyɛ ana mpɛmpii no ɔmo bɛdi nsia kantam de akyɛ yɛwura a ɛyɛ adesanyɛ mu ɛno nso sɛn na ɛteɛ a ɛma ne ba saa ɛno ɛyɛ nhyehyɛ ɔn sɛ yɛwura ɔnhyɛ da ni berɛ saa o nti na ɛnyɛ amanneɛ bi sɛ adesanyɛ na ɛsi yɛsua de kyɛ yɛwura dabi ɛbere pa mu biara no so yɛtumi suae ɛde kyerɛ no yɛwura ya na ɔni berɛ saa because ma kɔma nhyia ma nsuayɛ bi akɔ so anadwo bɛɛ nɔnso kɔ nɔnwɔtwe ti meyam sɛ adan ɛhɔ no nko adeɛ yɛ adesanyɛ mu na yɛsua de kyɛ yɛwura na ebi adesanyɛ mu deɛ ebi ɔmo so wɔ tibupo nti ɔmo suae saa time no ɛyɛ berɛ a obɛnya atena se so nti sɛ saa berɛ no so a na wama waba abɛsuae na ayɛ fɛfɛɛfɛ nti ebi tumi suae anɔpa ebi tumi suae awia ebi tumi suae berɛ a ɔkan ɛyɛ nhyehyɛ ɛne ne berɛ nti ɛna ma saa nneɛma ne ba saa okay abusua wei deɛ
sɛ wo nso wa adwene yɛ ntanta wɔ saa nsɛm a mabusa na nayi ho a ɛna wanya no yɛ di ama ho mɛsɛ sɛ wobɛkɔ so de w'ani adi afidi kɛse n'akyi ɛsiane sɛ nnɛ yɛwɔ nneɛma pa ana de ma wo yɛhyehyɛ nneɛma no dɔsɔɔ a yɛba bɛsane mu ɛwɔ afidi kɛse so ɛsiane sɛ nnɛ ukopie mu manhyia fikisi ma akwa ye anigye osebɔ amamre ne amane ahodo ɛkɔ so a abusua pani kwa kwahwe efeka eya ho kakwa entu wo mpewe na apeden asanteman tiase onwuye obekɔ so atase enti mesro se obefa phone na wo de wonsa abɔ subscribe button no se ne bia wonso betimi a subscribe channel no na do comment afase ye benya adagye agyebre akenkan amofoforo nso ehu adwenkyerɛ na nankra ana enemene ne tena ase a yedi enkomoi ene yesua asantesem yesua amamre ne yamane efa ntamdie insidie ene ahinie kra ehu entina wadwene ontanta ewo niema bi ho ene menim se wonso wanya no yie e de ama wo ho adwo kromo enimidi da se ne behia bye bye.